ho. One ma emanro ewo ho. One ma ehwehwe nipadua no makwan hodo bi so nso wo ho. Ene ntimesra wo sa wote wona honam aye obasabasa. Eniema enkwa yie ewo nipadua no mu a. Wada Roma etwen entopiti ansa. Anase ebia nipa no kra nipa no kire so wo ba bi na ebia obi ho mete ne ho a mesrɛ mo mo wa nkyɛn no muso ni mo a mo de no ekɔ ayasabea ho a ye bɛhwɛ no ne yama no enuro na ne ho ato no eniema gugu na kwan mu pɛpɛɛpɛ wo ya wo pɛ ba bi nso aye ho yi a ye de abɛfo de ni bi si ho ram siesie ho wo wi a ye so kama na wapie said ye beya wunua bi nso kɔ hɔ a ɛhɔ bɛteɛ eniema nyina de da kwan mu baabi a wugina abambɔfoɔ se kɔ wachi a na wakɔ wachi abambɔfoɔ kase enkɔ ha wada Roma eni die kwan so enye se ye pamo no ayɛ ne saa said ye beya ye nyina ye bɛtɔ ye ne ho aha yɛn ɛbra ye nyina ye ba abɛhwɛ na ahema bɛhwɛ na ni echi etwa to ne de ani die Roma no mwashane nso amaye enne enida etwato ya Asantehemaa ya gina disie ni ase bibia che na ahema sa samado oman wo kwei na nanom ahema no mo adika ne hemfo adika ye kobisa no sa Asanteman wo ba na te sei obenya mane bosu bi abo afa ho a fa wo disie de bra fa wo hyentia de bra ye beto din na mom aya afako bange hono mo bange no ewo ye no mo tente no apata no ahosuo ni yetuntum ya tro so honest service ebohumien at the bank. And I take this opportunity to welcome Honorable Georgina Kusi, former member of Council of State. The AMG Fertilizer and Napa Company Limited representatives were here 2 days ago on Tuesday. Today again, AME and Napa Company Limited is represented by the Chief Executive and the founder, Dr. Ernest Appiah, together with his wife, Mrs. Belinda Appiah, of the Agricultural Manufacturing Limited, West Africa, and Napa Ventures in AMG Fertilizer. Dr. Ernest Appiah and Mrs. Belinda Appiah, on behalf of His Majesty, you are welcome. We still have here in our midst the Deputy Prime Minister of the Kingdom of Eswatini, Her Excellency Tuliseli Dladla, who is our special guest. Today we observe the final day of the burial rites of our Queen Mother, Nana Konadu Yiadom III. Honorable Sami Awuku, Honorable Samuel Abu Jinapo are all here as sons of the Golden Kingdom to pay their last respect to our Queen Mother and to share condolences with His Majesty.
Samre ye na dwaben hene na oturo sibo otoso emie no one onua new dwaben hene da sibre kwa kubo atin a otoso miensa one aduru hanomọ amamra kwa mu no amamra kwa nso no bre bia yewura tenase wiya sana mpomponsuo akofronse sabiamu uni apani atenase na bra. This is you that Nasia Cananabia Sabiamu on Fedrum sing. One day when we are Penubaka said, Jabbing Penny Jabbing Kuma Asante Jabbing and a new Jabbing. A mining Bernuna every animal saying. A ye Sabiamus you are now so ebbing, also ever tie with a cheap. Na kwa kujai wala me bru said Ghana mapadi ana da way Yerachia me wada Roma eye mampani a wowo ahomgie mu nana adodankwa ekufuado wose ene na bre watia na ade Asantehemaa eye ne dabo ene gusuo ne kraboncha ne demu no ne patia Sika gold and also so that that's one no nana no motion up eye pentu eguneni amane so wo wie ye no wo se enne dwafo pa na akurai okuta ni hrein a wode to ne dwafo anaso wo wie ye no ni shanti ade asoso baa no wokuta ni sam sika pa 100,000 ade a wode eboa Dote Yie no eye minority leader Honorable Alexander Afenyomakin, one also 10,000. Yera John Buadu 5,000. Yera Wadaruma, Ayawana Saratu, one also 5,000. Watiana 90, Waba was Wababa, Waba Bechiao, Yanwasi. otu for the mass others
ɛnɛ mpem aduonum kane no 500 million otumfo chame wadaroma no ma no ato yewura amaye wadaroma brumawu wa mo ba ya mo so mo kita wa mo hyentia sidi apem 10 million nana yaw asare atwema akosono bosomfo wasi ni hyentia mpem 9 Canadian no 40 million sanso and the Ghana Baptist Convention wa mo ba ya mo so mo hyentia mpem du Canadian no 100 million and afe Mabona Traditional Council otumfo chame wadaroma no amana to yewura mayen omoso omo hyentia mpem no 20 million Akrodie Traditional Council say na otumfo chame wadaroma wakasa ade a kire yewura nie omoso omo hyentia enne sikai mpem yensa Canadian no a opepe aduasa wanom hyenapo pentu wanom adija na ahima kwan afe Ramsia Presby Church adum Kumase otumfo chame wadaroma omoso mo hyentia mpem no kane no 20 million nana ajewa sapon wanene mpanimfo afija checheware wanom baya omoso mo hyentia mpem no kane no a opepe adue no 20 million SIC Life Insurance wanom baya wotumfo chame wadaroma omoso mo hyentia mpem du Canadian 100 million afe Reverend Ransford Oben kwafare by wada CCC asafono ano wamoso mo hyentia mpem adue no 200 million afe na kwan no atene ya yewura Alan kwajo chiramaten wane ne mpanimfo sanso ena ora Kennedy akompre kwa Japan wane ne yiredofo ena afe ora kwa mebedi akon yes samo di pa be say nine pe mum fa no mi na mo so ma boso kaka samo biano ni se mo ma panimfo no mo de amaba ya mfa nya mum empesa yewura chame said ya waka no wo ya mfra wo a mepacho wadaroma enkwadi santene ne so mususu mfra wo se mienu a no maba na foforo ba yes samo Mama mohonya ha. Otumfo chame wadaroma bru adafo hyentia ne wormade siedie bi ene didi sue wadaroma no amano ato yewura maye Kukuom Traditional Council omobaya omoso mo hyentia mpem 30 million Santase Tipa Track wamonso so mo hyentia mpem 50 million Apostle Dr. Kwajosafo and the Christosafo Mission of Ghana omobaya omoso mo hyentia mpem adueno 200 million Dadam Traditional Council wamobaya omoso mokita bwana msamshina pentu wamoshentia mpem no 20 million wonimonyamfo Alan kwajo chiramaten Movement for Change wamobaya omoso moshentia mpem adueno 200 million otumfo chame wadaromesa no mano atu yewura maye Canadian High Commission acho onene mame na chame madaroma sadia o bi ajimai baro abusi apani ko bia Asante wo mo ekasanie obaya okura wonsam pentu emieno afi wontuma onkawa obodukua no afi sika 5,000 Ghana de ono so ode ebeboa nana akwankwaja nie GPRTU Kumasi Asante region Omukra wamonsam 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis Saki Zongo one nempani for Barbados High Commission Ambassador of Peru Mexico Ambassador Cuba
Mexico ambassador. Cuba ambassador. Zimbabwe ambassador. Sierra Leone High Commissioner. Italian ambassador and husband. Afei na yenua kwabena siama ajagraja movement ajagraja wababedru ebema yewura yako. Switzerland ambassador. France chargé d'affaires. European Union chargé. Niaugoso awosheno ye ne ena oti wana so enunti de hodo so esi mama anemo Ghana memo akenano United Nations. Nia ushe nyina no eye amahodo a omo na musifo ewo Ghana memo ena omo ebechia krobia Asante kotoko hene na omde omo man no omampani ena omanmu nyina ya konsem amano eno ena ohuni United Nations ana musifo ena omo abechia kotoko hene na wamano dakena no eno nti yebesan so akona akofa feed no efrio. Norway, Deputy Ambassador. Norway for Norway, Anemusini, our Ghana memo, Norway, Anemusini, and Ochia, Kotoko Heneno, Norway. United Kingdom, Senior Counselor. Inti English, Amano, Nanemusini, Enso, Ena Ebechiano, United Kingdom, English, Omoanemusini, Enono. Inti Kinchas, I know this our the asumano and always a guyura asumuno
Omo ebi so ena orchiano near oneno eba enubi ena one kotoko hene edi enkita hono. Togo High Commission. Now coming is the former First Lady, Nana Konadu Yiadom and family. New Zealand, minor. Also on the red carpet, New Zealand. We are members of the diplomatic corps. Said the Edika Ekano Enra Ebimobai and Afro and so Abba moment Manrano and Onum Abba Obama Yura Crobia Sandekotoko Hene Dakena na Wamano Shedding and Asantehemaa Elmo and Iguswa Onum Echia Kotoko Heneno Amamre ene Manhyia Kwanso Enonte Oguswa will head up himself TV our Facebook live after YouTube also live Brabeka we share link no na afofra omonso enya bi hwe no omunyina enso so enya bi Asante yanka ewo pimso 104.7 ewo besan so tie live ewo pimso.com eye hu nsem nyina news bi afa ho bia so no ya tro ni nyina enso go pimso.com eho na abakenkan ye hu ni nyina eho nsem abakenkan okenkan na wo san so etie live eye opimso radio eno enti ka ho na share links ahodo ni nyina na obibia enya bi ehwe Asantehemaa ena eni eye Dote Yie awoye eja na Asantehemaa mechre na Konadu Yiadom autoso miensa kwan no ene da etwato ena ye de ensom mui monyina nka ho na yensom Asantehemaa na yensua amamre ene amaniye empanyifo eda so ewa ha a onum eguso echia krobia sande kotako hene ama hodo so adamusifo sagin zongo womo kanse kasa enye womo eguta womo nsa nsio park no makoma abiesia na fe dokodoko anu achi womo ekuta besen ahodo na one dubai and sika 5,000 Ghana cedis. Say nananmo unso mo achia me madaroma na yemfa moa na ahema akwankwaja yi. Ebi ebu wo mo etone enwa ni mrechie wo nkabo mo ekuo wa ha no mo. One say dia abai woni nyina atreka wo ebe. Edi okuta odwa fufu a otue bia ba akon. Ena sika sidi empem enwotwe 8,000 Ghana cedis. Say nanan achia me madaroma. Eswatini, Deputy Prime Minister, representing the King of Eswatini. Afi and Eswatini, on Prime Minister and Deputy Prime Minister and on Echiano, Deputy Prime Minister Echiano, Oyoba and Prime Minister Nemo. And so ewa almost so ebechia enchebia ena Eswatini hene Ken Miswati ofri Ghana memo abra obesra kotoko hene na only building kita enchebia no koye enei ne Prime Minister ne manso afọ penny ene ne manso afọ abedi achiri ena ene omo eba bechia yeura no enti afi ena Prime Minister nemo Russell Lamini ono ena wachia kotoko hene no awo o screen no eso no inti delegation na eba no ena oguso ene kotoko hene edi enkita hono eno ena wo no ewo screen no eso no enti jumande na ena yede eso mono live ewo YouTube live ewo Facebook Opimso TV Opimso TV, Afi Opimso Radio, and Opimso.com. So, Nana Konadu Yiadom, Kane First Lady, One Neba Kimati, and Omo Ebecha Kotoko Heneno, Nana Konadu Yiadom, Kane First Lady, Nena Nimpo,
ɛna ɛda fam no ɛno nti ade kɛseɛ paa ɛna atɔ n'ani no ɔno ɛna ɔne kɔtɔkɔhene ɛdi nkita ho no afei ɛna ne ba Kimati ɔno nso so ɛna ɔkyea Krɔbea Asante kɔtɔkɔhene no mekae mu a ɛyɛ kane mampanin His Excellency Jerry John Rollins ne ba ɛyɛ Kimati Rollins ɛna wakyea awie no afei ɛna ɛyɛ ne baba no ɔno nso so ɛkyea kɔtɔkɔhene saa ɛna ɛteɛ nti deɛ wohɛ nyinaa no Nana Asantehemaa Dote Yie ɛna yɛde ɛbrɛ mu no ɛno nti yɛgo so a yɛde ɛsom mo ɛno no ɔma wie afei ɔma bɔ mu ase ama kɔtɔkɔhene a ɔtu atene ɛkɔ kan ho na yɛn nyinaa yɛsom asanteman ɛwɔ Opimso Radio Opimso TV Alan Kojo Chirematen Movement for Change Alan Kojo Chirematen Afafranto Movement for Change Alan Cash ono ena becha kɔtɔkɔhene no na yehu ɛwɔ TV no so no na boafo na pamfo aka no ho enso ena ɛkyia no enti dwumadi no ena yɛde ɛsom no mpanyinfo no go so a ɔma kɔtɔkɔhene dakena ogo so a ɔma kɔtɔkɔhene dakena ɛnkyɛ bia Honorable Kennedy Akompreko Japan ɔno nso ɛbɛba abɛkyia yewura na wama no dakena ɛno nti mpanyinfo ɛwɔ ha mpanyinfo ɛwɔ ha a yɛne ɔmo ɛbɛtwehwe nkɔmɔ kakra ɛno nti Kennedy Japan ɛna wakyia yewura no wakyia no awie donkɛseɛ okay enti dwumadi no na ɛkɔ so no sei baabi a yɛaba bɛduru mpɛmpɛn so a yɛabɛduru yi sɛn na wo se ɛka no wonya no deɛ sɛ woahu sɛ adeɛ sɛsɛ a sɛdeɛ ɔhu no adeɛ na atɔ Asanteman ni adeɛ na atɔ Ghanaman ni ɛna aka wiase nyinaa sɛ wohwɛ sɛdeɛ yɛhyɛ ase yɛka sɛ Krɔbea Asante kɔtɔkɔhema na nama Konadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa sɛbi eburu sɛbi ɛnyaado okay Nana Kwame Bedi Akoncheda Nana Kwame Bedi Akoncheda ɛna ɔkyia yewura no Nana Kwame Bedi Akoncheda ɛna yehu no no enti kɔtɔkɔhene ɛka bibi akyerɛ no na wano go so a wɔka bibi sɛ yɛka sɛ Krɔbea Asante kɔtɔkɔhene hema wɔyɛ amansan ewiase nyinaa berewa onsɛ yɛka firi adwada na abɛsi nɛ nɛnɛ deɛ yɛhu yi akyerɛ turodo sɛ Asantehemaa ɛnyɛ asɛm to no a anaasɛ asɛm to sante ne asɛm anteman a na nyɛ asantefo nkwa na ato Kofi Akpalu LPG founder ɛna ɔno nso wahyia yewura na ɔne no edi nkita ho no sɛdeɛ yɛka no asɛm to asanteman a ɛnyɛ asanteman nkwa ɛka Ghana ɛka bibiman na ka wiase nyinaa ɛnu nti ɛnɛnɛ wohu sɛ ewiase amansan anamusifo aman ahodoɔ anamusifo a wɔn wɔ ɔman mu nyinaa no ɛnɛ wɔn ahu sɛ nnɛ yɛde aberewa ɛkɔ ɛde a ɛnɛ wɔn ntumi ntena wɔn aso ɛyɛ anaasɛ wɔn atena ɛyɛ ɛwɔ so wɔn nyinaa tutu mirika na wɔn de yɛ akɔ nsɛm firi wɔn ama mpanimfo ahodoɔ hɔ ɛde brɛ Krɔbea Asante kɔtɔkɔhene ɛno ɛna kyerɛw sɛ ampa yɛwɔ ɔhene bi a wɔhyɛ kwaeɛ mu ha a ne ho ohu na wagye din na ɔso soso enti meka mo sɛ ɛtitiw no egu so a wɔkyia ɛnkyɛ bia Kofi Akpalu ɛkyia wieɛ no ɛna Hassan Ayarega ɛnso ɛbɛkyiaeɛ mpanyinfoɔ no egu so a wɔnom ɛkyia a yɛde ɛso mo
nananom atenase dada ena empanyimfo no onum eguso na watchia yeura krobia Asante kotoko hene opimso TV ena oguso a ohwei afei ena wabeka ye ho a yedimede efri manhyia hemfie ena ebra wo adwabrem ena otie nka efri wantimi amma kumase wantimi amma manhyia ha odi atenafie na ko social media no so ko YouTube na ko hwe opimso TV ko Facebook na ko hwe opimso radio na oni antena nia eko nyina no yede ebesomo Omo tuma fufuo ya modebo ompetia ya mo snap omusika mfuma ahanu kaniska no 200 million domode bwana ma Dote Yie no yeba do masi afei ena wobedru a kwame bacho bi wo chira aka meet ba adwa sape na rapifeja ni mu ti mo ma mo honya ha esramo Yo, what? Odaroma wadu aso becha o. Obaya kaniska no million aduasa. Otumfo Chairman, the Savior Church of Ghana, Manhyia, sorry, Wamushentiadia and Pimadria 400 million. Afei enchaye nana adodankwa akufo do Ghana mampani ya chena this year dear ne shantia dia wode bwa no wasi enesikai empem wo ha 1 billion sanso ena Yiadom kuma no wanamba no deni wonmonyamfo afenya makenzi wabaya wadom kuma ni nyina wanamba no deni ne shantia dia empem 200 million. Afe Madam Saratu Adamu Ata was in the shanty idea what did Manhyia kwai empimnum 50 million. Afe Ora Gabi Ochreda Pon when in a year nanajua or 2 for chame what a Roman Manatira Maye almost shanty idea empimadrian 200 million. When we are for Kennedy, a compro Japan and a year empimadrian 200 million. Maxi, the car dealer, was in the shanty idea and Pimon 5,050 million of Fonsi Traditional Council, one motion idea and Pimino 20 million. One million for Paula Foko, Canet Rashabajani, no sign as a national chairman, was in the shanty idea and Pim Adriano 200 million. One million for Afanya Markens, dear Medical Adi Atuja, Mamenqua and Suatra Hene. What therefore hine and from 4 Tosumie no was in the shanty idea and Pim enum 50 million. Japekrom Traditional Council was working national Pupentum Yenu, the shanty idea and Pimians are 30 million. His Excellency Bishop Dr. Akwasi Adu Amwakon was in the shanty idea and Pimians 30 million. Sanso Ena Yemame Frema Opare Kane Chief of Staff was in the shanty idea and Pim Adriano 200 million. Yerachame and Ra Yemame Edin this year dear Abaye. The shanty idea and Ode Ababano and Pim Adriano 200 million. Abusia a year penny quatin Peter and your penny quatin Peter when you're baby when Abusia almost shanty idea city ahead 2 million. Dr. Alhaj Mahmoud Baumia with the shanty idea Adikai Atsujada. Sanso Enna Cross Call Hospital, almost shanty idea and Piminum 50 million. One million for Fremont Paradia Media Tuja, Sanso and a John Boadu, Kane NP Pabanyokun, one church training, was in the shanty idea, and nay and Piminum 50 million. And Chaya and now Kofarabai, and that Angel Group of companies are known. What did you Mahudu Bebrea Bacasa Fidianijina Babiacasa Woodworm, and Nasaka Sanfonina Woodworm,
owie ye ensa wodo wodi aba ene emu angel rock ni nyina wodi aba se de be ya mabunu benem mrante benya dwuma ayo owie ye wo se yewura wada romebru na ahema ye nyina ye de a na shanti ade a wodi gya no niema wodi gya no kwan na de sie de wokita nensam adonko enaka mako aduenum 50 boxes of adonko na afei eniema hodo a eka ho wode aka ho e de aba beja yewura kwan na owie ye ene wo se ne shanti ade ya wode eja na ahema kwan enei empem aduenu 200 million wode etai adonko dodo a wode aba ne nyina achi otumfo cha me wada roma me kwaso sre wani di akasa no wada roma sa no ma no ato yewura maye Dr. Kwaku Otin kofare bai edima adonko wade adonko en mako enaka aduenum ena ne hyentia de empem aduenu 200 million otumfo cha me wada romebru nana antwimensa sem Kasamo Manhyia nana antwimensa se pempe wasi wakita ne shina popentu ne hyentia de empem ye no enei kanetete no a 20 million China City Abigail Jachi was in the Shantia and Pim Adriano, Caneno 200 million. Yeah, Ajumam Ta Jumo, a year or two for Bosom Cassia was working on exemption up Pentu. Yab Asante Reckon, working on a double, you know, Nishantia Nepatia as Jenner, St. Michael's Car Rentals President. Wabaya was a workita Nishantia dear and Pimudu 100 million Pimia no 2,000 and 2 for Chami Wadarumis, so say and a Bank of Ghana. Wamakasanie, Wamakita Wanam Sam Snap, Penchu Dumiano, Brad Pimian Sam, Nana 4 Ekasa. Nana ose su domia bra asamwa empim ye no omoso omoshanti ade ya empim dojani honorable so baya yeraden Asantehemaa sompahene nana kwaku afrien omo enso di omoshanti ade aba no amana to yewura maye omoso omukita wonom nsam ye ensuo enaka wo ha wonom ekita wonom also adrua Swano, a man dear to a quarter. O two for Chame, what are Akosia in a frow? And so no, one more kita one machine up a pen to Ramaya say, and an anahina. And so was her, Maya Rayako, and a shade. Obrajani, o set to ya premier yaw. Yawa no. I said to Katawira, what you are saying. O set to what church. What church was it? It's okay. Waiting for them.
Rasankwan, yes, no. What's say, yes, no. What you are control. Yanuma, you Rasankwan, yes, no. Yanuma, you Rasankwan, yes, no. So near the acid foam mattress and make manufacturer say. Open phone papa da so ama wonaye akoyie enema koye ama wa ora mama Elko Senior High School no mo nyina mo latest phone mattress ama omo kwada betumi adaye na Yashcom electronic appliance bia ohia bia no omo ha na yakwa free say eye computers say eye fridge say iron say eye kettle say eye fan electronic appliance nyina no Yashcom and yakwa every omo papa orta ensai basa afibo na ode adwuma Yashcom no ya de aseda Emma Mesdia production wo ye yakwa form ama omo abeboa yen omo ne nyum to na mbeje jo awoni ama ne ma so akoyi ama papa afei aseda no bi enso eko ama Just Sky Roofing omo ebo danso opeso abo danso na mo so biemu a Just Sky omo bo danso a enyunu enya hwe afebo na enema akoyi ama Just Sky Roofing ena omo ebo ya danso ama yen afei Stanbic Bank ena omo so ebo esikasam ama esikasam enso tumpon enyimekwa kese nyina obi amfa na ne enchira Stanbic Bank na omo emo esikasam na empuntio enso emremo emfa emayan Stanbic enyimeko no ena mekanfo achiramo enedai they say no crop ya Asante kotoko hene otumfo setobi omane moso na wako don kasia say yewura or sorry enti ena or sorry Badaroma say no ebraso say e was say ono akofa na abrewa na yede ne ba edwom na ye wufusom na ye som kasia etwa to nyina na yede eba no enunti na yewura o man muso na wakọ wo na abrewa na ode na aba edwam ha meda say Sinapia ba savings and loans. Nuanom adwadifo no emma adwadifo akese ne adanta mo nyina enkuma no nyina no Sinapia ba ene aboafo omo ena ebo esika bia ohia de ache odwadie mu ohia entete enso afa adwadie ho a Sinapia ba ena omo ebo ayen nyumakon keto no nyina no yenko ho na omo emoa ema adwadie enso entumpon wenom ena omo aso yasene a enne efiri dwada no ebesi enne omo aboyen ama yede dwumadie yi Asantehemaa Dote Yie no etimi asom ewo Opimso radio Opimso TV live on Facebook live on YouTube ena yede ebram zese de yewura sorry na akofa na bere wotia aba na omo abehya ufusom no ase ewo dwabrem aha eno ntikoso a na ma ofidie no ena Opimso 104.7 share link no na onuanom enso enya bi enhwe eno nti ze se de amane mu no afei ena yewura o mano moso pe okọ na Asantehemaa ho na o makofa emu no na ode no aba edwom ha na ewufu som no enso efrase ade a asafo ahodo nyina o matena enti aba ya pe
na ɛwofo som no ɛhyɛ aseɛ sɛ de yɛwura wamɛnom so wasɔre Asantehemaa wura ɔkɔ na wakɔfa na abere wɔtea ɛnso aba ɛno nti ɛnkyɛ bia yɛbɛhu sɛ yɛwura ɛda yɛ screen ne so na ɔkɔ akɔfa ɛyɛ na abere wɔtea ɛde no aba ɔpem so TV ɛna ogu so a wɔhwɛ yi. Ene eda etwato ewo Dote Yie emu ye pe ene nananom beko akope abroti akrabe e obemu omo ede ne beko obemu eno nti ye de kan ahye amaze sei ne yesra ne se ebre ndru hope obia ofri hape na akohye ofie asomdwe mu na amakwan ama mamra ene amane nananom ebeye no imoada ho ama omo atumi aye kama wabokɔkɔsa efra nyimra nonso eko ma obia mpie aha enti eno ene nia yede eto monimo sese de kotokɔhene wasɔre a wɔkɔ akɔfa na bere wɔtia ede no aba edwam eno ena ohwei ewo eye enti Asantehemaa ena obano yehu se Franka no edianimo eba Reverend John Yawafakwa, Most Reverend Dr. Peter Kwesi Sapon, Most Reverend Dr. Robert G.A. Okai, Most Reverend Dr. Justice Ofai Akrofi, Most Reverend Professor Daniel Yinka Safo, Most Reverend Professor Emmanuel Asante, Most Reverend Joseph Osei Bunsu, Most Reverend John Opoku Ajiman, Right Reverend Professor Osei Safo Kantanka, Right Reverend Francis Kwashi, Right Reverend Festus Yaboa Asiamam,